Esuo etware wokwan ama okwan etware suo. Okwan ne koto ebo no na suo no so koto ebo no. Ebo ni tim hoda, ebo ni hihim. Kontonchie, obo hia kuma no no. Mampong mei, kontonchi mei. Amani ampo nananum we. Dia ya gina piao. Gino bedi atuo ni etwie nana ni BRETUO DANKA tuo a yede akorabo gino tata. Nana Agyakoma Difie a otoso mienu. Edi mfinhia aduanu frida. Wofuru dwitedwase asante Mampong Hemaa. Wabana bango da hwini amwe. Kontonchi Hemaa nana Agyakoma Difie a otoso mienu. Odotore pemasi subra. Wona amani ampo nananum num opebire. Mampong kontonchie. Obuo hia kuma nanana. Oba kokrodurufu a waye mirikisi dade ako a okokọ wanim na wontensan wachida. Kontonchi ye o. Dasibre osebonsu. Asante Mampong hene na oye chirifanim kobere ma. Onnane okonto ne manfo so. Se oma otiri nkwa. Asante Mampong nananum atrankonya se nana wonkwa so. Oba Hemaa nana Agyakoma Difie a otoso mienu. Opusi oduma odumhihim. BRETUO ba ho bon atudure. Nana ya ma otiri nkwa o. Ya ma otiri nkwa asebe. Ya ma otiri nkwa atwina. Nana nyin Kofia jinkwasi nyini na bo abrewa poso wa dwitedwa so a piaf.